So for Pastor Jabini, the Bible no, twerɛ kronkron no, Yesu Kristo awo ntoato aso, eti tam chuku, de brɛw, hwi akenkan ene ne kasem, tam chuku, so for Pastor Jabini, makramo. Asempa no se de Matthew twerɛɛ ti baako. Yesu Kristo David ba Abraham ba no awo ntoato aso. Abraham wo Isaac, na Isaac wo Jacob, na Jacob wo Yuda ne nuanom. Yuda ne Tamar wo Perez ne Sarah, na Perez wo Hesron, na Hesron wo Ram, na Ram wo Aminadab, na Aminadab wo Nason, na Nason wo Salmon, na Salmon ne Ram wo Boaz, na Boaz ne Ruth wo Obed, na Obed wo Yisai, na Yisai wo wahene David, na David ne de kane na wo ye Uria yere no wo Salomo, na Salomo wo Rehabiam, na Rehabiam wo Abia, na Abia wo Asa, na Asa wo Yehoshaphat, na Yehoshaphat wo Yoram, na Yoram wo Usia, na Usia wo Yotam, na Yotam wo Ahaz, na Ahaz wo Hiskia, na Hiskia wo Manase, na Manase wo Amon, na Amon wo Yosia, na Yosia wo Yekonia ne nuanom ebra o ma wo ntukotena Babylon no mu. Na utukotena Babylon no akire no Yekonia wo Sealtiel, na Sealtiel wo Serubabel, na Serubabel wo Abihud, na Abihud wo Eliakim, na Eliakim wo Asor, na Asor wo Sadok, na Sadok wo Akim, na Akim wo Elihud, na Elihud wo Eliezer, na Eliezer wo Matan, na Matan wo Jacob, na Jacob wo Yosefua na wo ye Maria wo Yesu a ofra no Kristo no ni kunu. Na wonto atroaso a efri Abraham so edibesi David so nyina ye dunan. Na efri David so edibesi se o ma otukotena Babylon so ye awonto atroaso dunan. Na efri se otukotena Babylon no besi Kristo so nso ye awonto atroaso dunan. Na sedie Yesu Kristo awoti ni Odene na Maria ma Yosef aware na wonya nhia mu no ohunu se wanyemde firi honhon kronkron mu na ne kunu Yosef yonipatena ne na wompese ogu n'anum ase adwam nti woboni tim se obegya no kokoam na wodwendwen we no mo hwe Awurade bofo yi ne ho akire no daye mu se Yosef David ba nsuro se obefa oyire Maria aba wonchen na de wanyem no firi honhon kronkron mu na obewo obabani na watunidi Yesu efrise ono na obegye ne man afiri won bonim na ye nyina ye ho na de Awurade nam odifo so kae no abamu se hwe ababa no benyinsen wawo obabani na watunidi Emmanuel a se kire ne se onyankopon ne ye na wo ho na Yosef firi namunya na ye no oyo se de Awurade bofo no hye no na okofa na yire no ba ne nchen na wenhu no de kosi da owo obabani na otunidi Yesu. Matthew asempa timienu. Na owu Yesu Bethlehem ewo Judea ohne Herod breso no hwe enyansafo bi firi apue ba Jerusalem beka se ehina Yudafo hene a waworo no wo na yehu ne nsoma wapue na yeba abekoto no. Na ohne Herod tiye no woni Jerusalem fo nyina kumatuye nuhia omanum asofo mpani ene twerefo nyina bisa won fa ako a obawu Kristo de wasa no no na waka kire no se Bethlehem ewo Judea na saa no odifo no atwere se na wo Bethlehem Yuda asase wunye Yuda asafo hini mu akuma ebise wo mu na osafo hini a obehwe meman Israel no befiri aba. Ena Herod frɛ nyansafo no kokoa mu bisa won brɛko a nsoma no firi ye no yie na osoma won Bethlehem se nkɔhwehwɛ abofra no yie na sɛ munya hunu a mommɛka nkyerɛ me na me nso menkɔkoto no bi. Na otie ɔhene asɛm no wieye no osim kɔɔe na hwɛ nsoma wuhu na pue ni di w'anim a de kosi sɛ ekogina afaako a abofra no wɔ n'atifi
na ohunu nsoma no wani gye kɛse paa. Na ɔkɔɔ ɔdan no mu no, ohunu abɔfra no ne ne na Maria, na ɔkoto sɔree no, na obue wɔn fotuo mu yɛ n'ayɛ, sika akɔɔ ne aduhwam ne kurobɔ. Na oyi kyerɛ wɔn daeɛ mu sɛ wɔnsan kɔ Herod hɔ bio no, ɔfaa ɔkwan foforo bi so san kɔɔ wɔn kurom. Na ofiri hɔ kɔɔeɛ no, hwɛ, Awurade bɔfoɔ bi yii ne ho kyerɛɛ Yosef daeɛ mu sɛ, sɔre fa abɔfra no ne ne na dwane kɔ Misraim, na kɔtena hɔ kɔsi sɛ mɛka makyerɛ wo. Na Herode rebɛhwehwɛ abɔfra no aku no. Na ɔsɔre fa abɔfra no ne ne na anadwo, na ofiri hɔ kɔɔ Misraim. Na ɔwɔ hɔ ara kosii sɛ Herod wuiɛ. Na deɛ Awurade nam odiyifoɔ so kaeɛ no aba mu sɛ, mafrɛ me ba afiri Misraim. Na Herod huu sɛ anyansafoɔ no agoro ne ho no, ne bo fuw pii. Na ɔsoma ma wokunkum mmɔfra a ɛwɔ Betlehem ne n'ahyeɛ so a wadi mfeɛ 2 ne wɔne a wonya nniye nyinaa, sɛdeɛ berɛ no a obisabisa anyansafoɔ no kyerɛ. Ɛna deɛ odiyifoɔ Yeremia kaeɛ no bɛɛ mu sɛ, wɔte nni bi Rama, esu ne awerɛhoɔ kɛseɛ. Rahel isu ne mma, na wɔmpɛ so wɔkyekyere ne werɛ efiri sɛ wɔnni hɔ. Na Herod wuiɛ no, hwɛ, Awurade bɔfoɔ yii ne ho kyerɛɛ Yosef daeɛ mu wɔ Misraim sɛ, sɔre fa abɔfra no ne ne na kɔ Israel asase so. Na wɔn a na ɔhwehwɛ abɔfra no kra no awu. Na ɔsɔre fa abɔfra no ne ne na ɔbaa Israel asase so. Na ɔtee sɛ Akelao di Yudea hene n'agya Herod anamɔ no, osuo sɛ ɔbɛkɔ hɔ. Na oyi kyerɛ no daeɛ mu no, ɔmane faa Galilea fam. Na ɔbɛbɛtena kuro bi a ɔfrɛ no Nasaret mu. Na deɛ odiyifoɔ no kaeɛ no aba mu sɛ, wɔbɛfrɛ no Nasareni,